Na mepɛ fridge atɔ. Nti mekɔpuee South Junction na mekɔhuu aberanteɛ bi yɛfrɛ no Ahmed ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔwɔ fridge no bi wɔ hɔ. Nti yɛkɔhwɛeɛ ne yɛn ani gye ho. Nti yɛkɔhwɛeɛ no na ɔse ɛyɛ 40 million. Ɛna yɛyɛɛ sɛ yɛ sika no Na nnu. w'ani gye ho anaa mo ani gye ho? Ne hwan na Me ne ɛkɔeɛ? me kunu na ɛkɔeɛ. Nti na ɔse ɛyɛ 40 million. Ɛna yɛyɛɛ sɛ yɛ sika no nnu 40 nti ɔmfa mma yɛ 30 na ɔse ɔnte so ne boa ano no. Nti yɛyɛɛ na yɛkaa sɛ yɛ sika yɛ 30 million na ɔse o yɛmfa mmra na akyire yi yɛabɛtua deɛ aka. Saa fridge no yɛkɔeɛ na woyɛɛ sɛ wobɛsɔ asi so ama yɛn nti adeɛ kye a yɛmmra na yɛmmɛhwɛ. Nti ɔsɔɔ fridge no si so. Yɛkɔeɛ ɛne nsuo a ɔde sii mu na ne nyinaa yɛ blog nti yɛtuaa ka ɛne yɛbɛfaa fridge no de kɔeɛ. Yɛde kɔeɛ na fridge no nyɛ adwuma. Sɛ baabi moto no so hɔ no Ɛhɔ no na ɛyɛ adwuma, ɛhɔ na ɔsɛ nsuo no sie. Nti ɛfa sei no deɛ ntumi nyɛ adwuma. Motor no nso sɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ table top no bi anaasɛ. Ɛyɛ de freezer. De freezer, table top no bi a. Ba. Deɛ esi hɔ sei na wopagya ne ti no kɔ soro no okay. Ba nkyɛn sei baabi a motor no wɔ no. Okay. Ɛhɔ nom no ɛneɛ wode ayi no gu hɔ a drinks no bɛyɛ blog koraa but ne sei no deɛ nsuo Ɛfa no hɔ gu no mu. a ɛhɔ ayɛ kɛseɛ no deɛ deɛ. Ɛnyɛ adwuma Oh koraa. okay. Nti me ara na mefrɛɛ wo sɛ Fridge no mede kɔɔ sei na ɛteɛ ɛnyɛ adwuma nti wo ara bra na bɛhwɛ sɛdeɛ ɛsi fa teɛ. Mefrɛɛ no a sɛ ɔno ara nim problem no nti no wamma mprenu wamma nti ɛyɛeɛ no na meka kyerɛɛ wo sɛ ɛneɛ fridge no yɛde bɛba na sɛdeɛ ɛyɛ no deɛ yɛntumi ntwe aka saa ɛna ɔse yɛmfa mmra mmɛgye yɛ sika. Yɛde fridge no aba ɛna wahyɛ yɛ 2 weeks. 2 weeks no so yɛ a yɛbaeɛ a wonni hɔ a woadwane. Wadwane kwan na ɔnni hɔ a ɔnaase wadwane. Yɛsi firii kaa mu a, wɔn a na wɔwɔ hɔ no, mmienu na wɔgyina kwan ho. Baako di mirika twaa kwan no na mese, Daddy ɛho, ako, ayi, boy, wɔbɛkɔ akɔbɔ no amaneɛ sɛ yɛreba. Na ɔne, ɔne wɔn na ɛyɛ adwuma wɔ Ɔne hɔ? wɔn na ɛyɛ adwuma Oh, wɔ hɔ. okay. Nti yɛkɔduruiɛ, ɔse ɔnni hɔ. Wɔn nso ɔkɔyɛ asɔre, ɔyɛ Kramoni. Yɛgyinaa hɔ, wamma. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɔmmɛsen me nkɔ. Ne 3 days time ɛna me kunu san kɔɔ hɔ. Ɔse yɛ ɔnni bi. Ɔsɛ Yɛma ɔnyɛ dɛn? Ɔnni bi, yɛma polisifoɔ nkye no. Ɔnni deɛ bɛɛ bi. Ɔnni sika no bi. Na fridge no nso ɛ? Fridge no deɛ yɛde akɔma Na no mode ama no akɔma agye no ama ɔse. no aka kyerɛ yɛ sɛ 2 weeks no yɛmɛgye yɛ sika. Wagye fridge no sika no nso a Wagye, ɔnni bi. ɔnni bi. Enti ma deɛ polisi Yɛma mmɛkye polisi no. nkye no, Oh okay. ɔnni bi. Enti mese mede bɛdan mo na moaboa me. Na sɛ yɛtumi gye obi sika saa, me makɔbɔ bosea o, 30 million na makɔbɔ bosea de ama wo. Wode ato wo bɔtɔm ka kyerɛ me sɛ wonni bi. Mate, ɔnni bi, mɛnha ho, wo ne polisi biara nni asɛm. Aha yi ara, tuo no ara de no bɛba, missiles no de no bɛba, na na yɛrehwɛ sɛ asɛm yi, sɛ sɛn na ɛteɛ no. Producer, Minister IBJ, ɔbɔ adwuma papaapapa, wabɔ papa no ahoma mu, wabɔ, abɔ, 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 abɔ. Minister sɛ amfa, amfa, ɛbɛ, ɛbɛkɔ, sɛ ha deɛ, South ha yi a, South Junction ha yi a, wotra Abrepɔ Junction na wokɔ a baabi a yɛbɛkɔ wo deɛ, don't worry. Ma Mary, yɛntɔ nkra mfa ma no, obi a onim Ahmed biara yɛ a ɔrepɛ fridge no wɔ court ɛɛ yɛfrɛ South Junction hɔ a. Ɔwɔ South Junction hɔ a, ɔte Adoato, yɛso ɔte Adoato, ɔtɔn fridge no wɔ. Ɔtɔn wɔ hɔ a. Ɛhɔ a, South Junction hɔ a. Yoo, nti yɛfrɛ no Ahmed. Ahmed. Wo deɛ ɛnɛ deɛ yɛ yɛ yɛde akyɛ no, yɛ yɛnhyew no. Minister nti wo deɛ fa ne picture no to hɔ ma yɛn ansa, why? Ah, yɛmfa nto TV no so nnɛ.